Bramo atu abusuafo ya mamunyina ha sompaso na masugu amutie na nanom ya jibre na fe nsema ya boa no sawia prem to brebre mu kase boa dia bedamu kase boa no dia akotini bi ni se mebu na wankransa sabre wa mate aprankam so mu nua efra na abete donko ba bi owo biada yanko penemra ne eni enua be ma Romeo baba honkomo e wo san komo bono wa na wo mra se betwani owura yi Manuel Kwadwo ajekum wono so no pe wo ne o man he odubu ache di nkomo afasa asam no ho yesi wa man ne bambosam yansodi o na entunse suofo yi bi ene namoa abepie mu Burkina eni Togo ya abo amate esi Montesu busebusemu nsem na yebekọ kase suku bi wo ho nsem ha papa nwumei ene awia ne nyina ye ka ho asem na awia de chekure sada ne maame no ma wono aduane me suku mofra ne se saban anya bibi amfa ho de nipa ye adwuma no wo bra wono ana eka wombejai na yebekọ amanone yekọ amanone a owura bi ewo Kenya mamu wo chesa ne yire etete no no de honhon sa wan hwe obewu agya ne mba enti akokot akogwa wade no Kenya wa papa bi sa de ntina ne ba eni ni ne baba akodi agro wa tweja ereshi wono ane ba na Kenya ho de ade arefo e wo no wo mo che Ghana ha we ni kasia ba e de brem awie no na poso ohini ni ama crunches of mami premier ni mene nana kwabena kese yet wakasia ba ne so ne frase asabre de yakọ enkransa ebunu apoye beye na kakra ni na ba beto twa se yenua be ma bi efra ne sa beti donko wo bi nim de yakoba yo se wote asio so awu kakagran ye hunu de yakosie yesi amro besi enu okoto mu yi ya boni tuoi aprosifo mechire mu yi akoye bibi a wo ho ememe bu na wo ho nyina date agu monte so se wo ye kire na anopai yebina na ade eche bi adwumade so o man ye duba chi age na konwa ene enya asem ketu akora onuma nyamfo Emmanuel Kwadwo ajekum ya oye nkransa na afom da chebedwani so ono akora ne ba ene abamu we ya sabre ye hunu se wawu ho so ote asie na me kwa homa ne so na me ni Romeo akoyche nkoma hello Romeo 3.1 my yo Mr. Hussein na niama tie twamfoni no kire yeso o kira demonstrate bi be kwaso na tesai no kre diamante bia no kre na enkranza oban kranza sambe ya yani eta akokoso ezan se ya tikita no ya tijame de ehunu ya ne se abranti a oye jaduni a oton paboa esan ye multi TV installation ani dini abedonko abranti o se ne mo France nyina oton ozuru oton aye Roman for ehun ne masan se Roman sorry mu na etete no abrantie okoda ya aposifo ebeke no se kronobo bi asi na mo susu se oka kronobo ho adan ya laptop bi ekuta omo a eya abrantie ne dia eti omo achiro na omo chire no ye na ye nyina ehwe ne se nke mo achiro na ahomache be 1 o'clock e maame adi achire aba uba ya mo so abrantie no maame ko na ye chora no asem ochina adechi anopa waba abehwe abrantie ati maame so ekofie sa maame ne ko ya na ye ma abrantie no so pa na ekobo ne tuo pe eku no ekuni wie ya ni funu kura ni ba bia ewo adechi anopa ne maame ko so ko hwe ne ba na okoya so okotachimai na edini ko regional maame di achi okotachimai a eso ye mfa obi ama ho eso ene onti so nko hekintampo maami ko kintampo okoya the same thing from 25th of December of April ebesi ene amene wo ka say 12 ena ye say na maame no almost na otwe emiensa na onte abrantie enka say ne ho ye ana say otiase huhu kopem say ye ba bontene ebe throw letters or letters press release eno ema regional police command ene IGP etu na abofo regional minister ene nkrofo ebai na omonsema omode betu ye ne se no kre abrantie no afrimu na free our free mu no say yakum no na antwa ye etu omode chewpa e de bre abusua ene adofo eti nsemi anya de antie de na honorable so ena ne ba no Omoya tiase obepe justice ede ama na nedehie na yakum no na eno so ena nkranzama nyina emabunu ni nyina so yaka bom se yepe justice ede ama eye abedonko eti de yaka ne se yenua no eya posifo ena akum no
Romeo. Yeah. Enkomo ne yedi nti ya na watie wachi kakra. Na aprosifo ne di dwa ato aba aye se Albert wawuo no. Wawu se wawu sese. Ana yakunu wo he. Edi enti ne wawuo ene sen. Yo, me da se eno na ye je ho emuaye ene edaye a me no ekasai a ye hwe process adom no se o me ba ka kire se ni wu owu ye no ebia we de ku no na o se we de ku no mom entia obo ka kire eye Albert Mame on the 12th Albert Mame any police for no ko sia no mo kan ne se emra anadwo na mo ko fa Albert edene ba police station no omo ye say omo de ne ko eye techiman na on their way no omo ne akronfo tofro ekosia no omo eseji bullet eti bullet e na kan Albert eti omo asema omo de e ma abutia no asem we so ogitum wo ba bia enye ye esan say eye bosemuka eye asema omo aseda e na asese you adie na be ma police for sabi said ye kan say omo susu say laptop bi a omo hu ye wo crime scene ho na ye Albert dia eno na nam so na mokɔkye no adie na be ma manya adwen bi say no nti no police for ne betimi yakum no ada robbery no obi wo mu a Albert ni nimu na wo hu no ana mo wan kwansa no mate bibi sa me da se ofa ba bia ne dia ekoso a no kwasema ewo mu ni se Albert etu kwan a na oba okoba bi efe ho droma na droma no bedu ba bi efe ho asete na asete no yo police barrier ho na odu ona police for mo ho no esete no e ma o mu se bibia ni ho a e bibi bone ene di nkomo ene bisa no so oba birthday e wo e rooftop no se na one na so birthday ni na one na e mo mu ja na kwan eti on the way Albert ko no mu nya police for no nya intel say akronfo e wo kwan no so some no money Albert contact or whatever contact na say be on sign akonfo e wo kwan mu eti Albert ko to akonfo na omo gina ho no ye nkrofo a Albert enimo mo omo nye bibia say omo ya police for e na omo bokro no e wo sa crime scene no eti Albert ni omo struggle ye mo je e ye ne laptop ene ne niema e na otimiti team a ofiri mu eti oba ba bia oba birthday no oba ya na no ahono nanim emoja na Albert ene ni pa omo no di nkomo na omo komodie mu no na Albert omo yes na no nko report na Albert asmo kan ne say won say wakokutu crime scene na so wakotu say akronfo no nye bibia say police for ne fire for na ebokro no ejina yes akro no wa ekoso nkwanza nyina ayo omo na ebo na omo a wo boy ho ban adane akronfo dia na ehu enumu na Albert ko fie ko da ya sa konfo na akoto wo mu na sign ba fie konfo no ne maame aka sa Albert maame eche se police ni ba ko anase ni pa mu ba fie no ba ko ye ni pa oye Albert onimu na oye na danfo no na ba di fie abeni di pen onimu no nti eye ni pa onimu no ohu se makobo ko no ni po ya beto onime enti o se me fa kwa bi suye den eyi ni free ho etina nchemu a ewo mu eno no enu ti na ma yakum Albert mi o sa asem ya wo kan mu wo hu nyina so ho asem ya ye kan mi nua ba obisa na ma me be kan asem nyina acho obisa onipa bia obeka nwa acho Albert beto amrante e o rooftop for nanim ewo moja nyina ewo ho eti enye se Albert wo wu se oye kronfo se de na omoka Albert awu se onugbom akoto akronfo a omonya akronfo bia se a police for ene people omo se military because of fire uniform the police uniforms omo added guys omo ho bokro no efie ya me ne wo ka se saafo no ebu bi mu afriko mu a o hwe omo a ohu omo se ene die ebetumi de ensase yabusu yabutwam se Albert wonte ase yakuno Albert ntiase yakum no na yakum no dana body no obi ahunu body no Albert body se CID yenim ba bia Albert body ewo tina mo ka se wawui police command na che se Albert awu na yakum no se di o ma be bie so se wawu police command ama ya ti ase se wawu
na ani wo wo na yakum na yakum no na antwa ye enti omo de ho cheopa ene yakọ ene ebre abusua enti wo abodi no e won kransa na e wo techima whole family anase e won kran korebu until say and never call we na on communicate amaya hu say body no babia ewo na say abusia sabeka adase abusia sanka no omotimi amaye Romeo me pacho me ready abet na brabo mu no oye obi oye kekao bi e beka se ntitirasem nti bi oni approach for ne kra be struggle na bibi sesi da bi abet go bi pa oye kekao di pa abet obi a ofe na wasem me hu say ogina babi ko yakonto kwada ono no tabia ne hojo obi a onim no fam ne mo frasi bia ni so oye di pa on pe na wasem abet awai wo babako Romeo ya du besia na ekire no nkire mu foforo bi a yehia no ye beba nkransa wai na pacho yo ete se abisa he mo na nya akom nyina de omo waji mu ana omo nyina de omo waji mu ana nya akon e kan ho sambe ya me kata wo sunya a one lawyer for edi kita ho case mo san say youth man ga sa fe lawyer na case you wajina mu for justice e de ama Albert demonstration no maje ho nkrata demonstration kese ewo nkranza ya mamu kwan ya mamu permit se mu betimi ya na mo be ma de we ye demonstration we no march peaceful march na yeko na ye the petition akoma a police for eti ye koma mo petition no American na sa ye demonstration march to present a petition na mo MC you so send waka efa ho MC mo nyina no e the regional minister yako na mo de maye na yes esan se pe justice nti the petition ye de bi ma MC so man nkoto na regional minister na etu mampani me do be see why bio me so me da ase ye kwabra wo ye so mpafe kwabra wo ma process adwuma ko se bi e bia ye hu o me kai se ye beku awie ni akyekyere Fred David be se 18 de agu fun so wo busu apani kura nya kukuduro mesie e be ka se wo kromfo emre wo ho na e was ansem no mu aka ho bi mamra se bedwane de ma adesia ye won Kranza South owura Emmanuel Kwadwo ajekumna no pai e be o ma hene odubu akyetra se wo ade akye badwumadie so no ensem bebre ene course yenti onabo abe for the fee and police for the fan and probably no me and upon no me no at least 2 a.m. That's right. The fan ko police station abet ma me ko and upon the 2:30 a.m. the chona sem nano asem a police for chona nano asem some panai 3.1 abet ma me the fee say or the catch or no so ma me ne abusia for na yakwa ko bisani esi okọ na police for ayi akwala no afri police station ho adena akunwure mako ginanwure mu atuni tuakunu police for ye ba fa na police car bucket mo de mako techima Holy Family said engine on to Holy Family mod Holy Family Hospital say enye sebe yesade no incident me ngino ento so panai 3.1 na ba fa akolana free ho atubake tunde na bank for 3 weeks police for be through the country and bentumi country until Friday and some police for a country. Now the country and so I mean Albert's killing was a target killing. The country and so there are a different story. Police media a different story. And the sad thing is I think say a rehearsed story by Ghana Police Service. Some panai 3.1 Asema Bekana wo nkran wo bra be shoot police for me no kumbe wo ashaman the same story never dey my wo nkranza and we are even confused police form penning for him befra they call to apologize for me seeing him but then they tell you but consider kofano a crime scene this is the befano fee but there is evidence that the far colline fee some panai 3.1 my brother penning but they give you stories. In fact, the last story they gave was that the Akolahiko police intelligence unit. Me and Kasa, I drove in there. Me near the country and say, hono they've been keeping me power. Now they don't understand why the original commander is not telling us the truth. Now, but directly I say, so the woman then
said to me, say, oh, in the case me ever had there, it was an exchange of gunfire between a Cromphone police force and then even a police officer. It was all lies. I rehearsed a year and said, but I tried to police service. I think you have to ask the police, why would they target him? You know, it's happening all over, but you guys, you are not following. In fact, they are killing people in this country, but won't follow because they don't have the innocent people they are killing. They don't have a family to follow it up. But yeah, they will follow it up to the last end. They're just following it up to the last end. That is all what I have to say. And they took him and put him in their pickup bucket. That's what happened. And I don't have much to say. But you have to watch yourself. It can happen to you. It's a childish story. The Honorable Zesiano, as a member of parliament, Ediana Mona Utu from now. We are working on it. I don't want to say much. I make a check Ghana for you and say, watch your back wherever you are. Because we are dealing with people. I don't want to say this on radio, but even the real armed robbers, think about it. Nipan kasa omoye armed robbers. You know, what I mean, what I say, you service Kurabe armed robbers, and Nipa Kurabe armed robbers. Think about it. I don't want to tell you. By Otom Pabwa, I will in Kranza Chrome. Obi enemy. And once you know, Nipa Bay armed robbers, Bashada Kubi, you know. We a Yamarasa Dema Adisia war and Kranza South, Ura, Emmanuel Quadro, Ajakum. As you hear about some so the about to do what you say, yes, I would ask one Bamo Ghana for instance in Pempim. Nayamoya binds it through near Sodan and Masaracha would do, and Tonsha Sway terrorist if way, and your Buba pass up was Rochera. Yes, who copium Burkina Faso, and yes, I'm get to a dear Togo cra. Not just a drew a new pair, my Ghana. Sabrea baby a jay pay who I pay home. Nessa when stand one dear Bebomudia, Edward Hawkes pa, and a debra. Mino, ne say enti, and any ano pay, Yenu Abema, Yabua Medibia Boga, Yapamano, say Piabon Tenfa tie no, one and two no Kobusa, this yes say, Bambo on Samano, et is say, Yabuama, Oh, Henry, Senate, Bambon, Wama Yimama ye. Oh, Henry Mekan say, Bamba some dear, the cream in the if you now know that national security impediment for the cat by say Omohunu say if you say betting in Tiena Hoso away your cream. So ma Asante Mantama say, Omoka baby to say sorry, and Omoka a Masalachi Hodo, and Omoka Ija, and Asante Mantari a bit Maka say, Kumasa Central Market, a cajon, Yankasa ABI, a Swami J, a cajon, Tasso so and a bit to me. The a father suja any jahodwa away you create more at home. Now, it isn't in my pocket here, a Kumasi Central Market. And they ultimately can say, national security for that no more canoa. Tebia obi a ra baby sanoa, or see any big about this scanner, any idea, yet the best channel home, that a dear vision of one, not a dear ye bambom pen in first three. And no, I may look at the Commander Central Market so far a bad day. Ubi bedroom, not all by Bedimija, now all back at Sabia, when the body scanner air quack of Fano, now said that dear Bishan of one, if you are a bumbo and pen in Force Trino, a bad delivery say, maybe I walk background and a cat of war, and I said, the other dance of war, Okrano. And no, Untimi ain't seen a quite say, oh, who said that dear one Untino. Oh man, of crime, my name Kunkura, a general Kunku Dinija. And I heard your Commander Market Credit Tiana. A bad day so be Remoa, oh, back Casabia, oh man of crime, Abia, oh, Shenwa, oh, suspecting, so better in the company. I intend to be, oh, they are not so intended, Commander Sosono, they will see upon I can say, you know, I will Yama, a year, a buy, see upon, we commence upon it to Chenia. Yawo Akentinapia Minka University of Entrepreneurial and Skills Training. I find it Amsterdam and also so Ewo Aye Asante. Ya and no Nipa Pinoa and Iraho. One more Kwakusia de one more so Abi or Moma. I was your pony moi. One more bear and say Abi or Moko. Mama Aquaco share one more. And I said you walk or bus your ponomo. No about the digima food.
consequent about the enquiry near the idea. Therefore, no, a bad didn't say, yeah, Obaka chinching now, Manura, she a Polomon and Pepe, about the Dini Juma. Sir, offer the to take care in USDA, or more our entrance, baby. If a Menim be a bad 9, and I said, Diabroso, a noon, yeah, baby, I'll be doing a security for agent or more a share near maybe the about, and yet tight to sa chinching train. What I say, a dear, meantime, so you're too quiet, take your own room, and I said, yeah, Yamo, and could do Juma, and also so. Idea about quite observing. So, for the big component, Yabaya, Sadia, almost so no more security, she say, your private security company, no Mudijima, as the Uremwa, and Penti, no Mubusao, say, Ebia will call him, Ebia Uraya, Sadia, Dr. Dina Wuko, Ebia Yare, or call Ebia, Okama, Dr. Quacker Show, and I said, I do this year, and I walk Quacker Show. Ninano. I catch security for the moment and my room. Now, after say, be a dear wall, and I said, that okay more with the Remuno, won't dear, and also Aquacoyas and Sebe. And now, your young Yahudo tea, and sorry, dear, and yet the tree, Sabia will be bar, saw them, now about the summer rade. I didn't say the other family say, oh, money in grass saw them one more. And now, as I could be asked, share no more Sabia. Brano no one bet chaka and Yamerabi. It did the Oyami or walk on the last or them one more. Oh, Pamno, or Berabi, now about the 10 quadri, about the Avia or Janet also Pamnoa, a virgin. Inti Yapo Mokaka, any fire, the film Mukaka, oh, Kumata Bontesono, that I can say, Bumbo wants some dear, Titru, any baby, I have boys, some public places, you shall post your power door, you Jen will come up. Security for her dear. That's to say your best settle Kuntaino, Ibisa, and Shadam Koso, that was our public places, yeah, my bobo di or him. Yao now, I nipa ete asemuino, wama bohu. Oh, make us say a wound to do on the Mokra. If you now know men and done a bessie and not ask me by Yekrano, who is done a crowd so on change. And they will do also swan, also so active, but I say no. Who be any pabon in the Fraba? And then if pabon in Uhu, say be our general in change, say be your word. It just say, I'm all be an acquire a shea kaka, but so who say, be a war, he need be a menu dim for way. One a bomb, no, and I say, Bonene so who are dead, Bano, a bad dinner, Muguini. If your master acquire who to son the Bema, and will be a one who is here, so, but I say, a bed Jennifer or be on the bed now for cutting the panel, any for Bonini and I said, yeah, a wood dear when it's more when you're a wood dear will be or him. I do Bessia. 93.1. No, I didn't matter. Yenya Bema, Yabua Malibia Baga, Montresua, Piano, and what Chamfonino or Bambo Samo, Eddie. Na e was some come born after so Sam and Yanua. Eja abambo 4 Ediama, Irias and after so Ghana for so Biana and Hosono. Your person, you did and come on. If you say Asamno, acquire my morning Assam, and sorry, you went in the Beja Soroko. Banny say a bamboo moon, some was a Yimu, Yanum Cramo Force because you had them a bomb pie, and some baby about quite ye near the front baby. Anna Ebayo. Na young qua Ahmanoso, na ye name Komokakra. You're right, Reverend Bishop Bafo a J. Asamoah, Methodist Bishop Edema Adishaya or Boise Diocese. Opani Yadasimo How Sompa FM Suni Ukmase. Yo, Vice Jimuso. Papa, wapombo kodie. Radiadum Yahuye, but almost some way. A janadrum Yahuya pa. Papa, a summer dear, acquire my morning in some Ninano ye, Bambo Mua Samoa. Sir, said dear, a bambo for the car to who are far Iriamodia Mayeno. A monk of a bonubiana ye dear, young share more firm so. Sorry, near the matter is as a for no. A monsieur any saying, young no boss, a monsieur and a wadaroma. Yo, yet just some pa, I feel like I tear for you now. Matacha Ghana also, ye, you can buy, you know, a presadi bishop, so watch a bre bishop for the mina. Yes, we are bo, ya so for the mina, money, so biama, nene, and naho. Nti akwa hodo bebre said actually asori na omo kromu a omo ho de kaka ometimi afford CCTV cameras no omo mo de so ometimi nya bi
na afei wɔn aka no so wɔn mpɛ security fo a ɛyɛ trade security ɛyɛ recognize enim wɔn na wɔn wɛn wɔn na afei ɔhyɛ no so ɔhyɛ sa mo yɛ asɔre ɔhyɛ sa nankara so wɔn nyɛ alert sɛ yɛkɔ gathering bi sɛ yɛkɔ asɔre a obi wura mu na wɔn sɛ asɔre de obi wura mu a wuntumi mpamo no wuntumi nka sɛ yɛaka kyerɛ sɛ wɔn nyɛ alert obi ba na ɔyɛ hɔhoɔ sɛ yɛ asɔre man de nnua ho ade bi a na obi ba ɔyɛ hɔhoɔ a na ɔsɛ mo monitor ne yie yɛ monitor ne yie na ehu sɛ bi a ɔyɛ ade bi a yɛtumi ahokora bɛfa so nti ɛfutu a yɛde ama yɛasɔre ma no asɔre ahodoɔ no nyinaa sɛ ɔmo bɛtumi no akɛseɛfoɔ no ɛsɛ obiara bɛtumi anya CCTV cameras no bi na afei obiara so mpɛ security a ɛyɛ trade ɛyɛ recognize na ɔmo wɛn asɔre no ma yɛ na afei ɔkyɛs no nso nti via adwokwa sɛ ɛbɛyɛ seminar ama yɛ ɔhyɛ yɛ bi da but wɔyɛ bɛnti yɛbɛsa apɛbrɛ bi na yɛ ɔhyɛ no nyinaa yɛabɛhyia ɔmo ɛwɔ yɛ cathedral ha na yɛde ɔmo afa ɛkyerɛkyerɛ ɛpɛ security mpanimfoɔ no bi na ɔmo aba bɛ kyerɛkyerɛ de afa nkyerɛkyerɛ mu nti at least yɛn nyinaa ɛsɛ yɛmɛ yɛni ɛda hɔ yɛni da hɔ yɛha yɛni yie paa yɛhwɛ sɛ bɛyɛ a yɛma biribiara mɛfa yɛ ase yɛde mpaebɔ so wotɛ akyire yɛde mpaebɔ wotɛ akyire na yesu no aka ɔ sɛ watch and pray nti as we watch yɛ also pray ɛde ayɛmhyehye aba ansɔrema no so wɔ ho sɛ wode w'ani to fam din na wohwɛ adeɛ a ɛnyɛ easy sɛdeɛ national security for my also teɛ sɛ there's no cause for panic nti yɛn so ɛyɛ kakra deɛ ha adwene kakra deɛ na yɛhyɛ yɛ members no nkuran sɛ awurade de yɛafam yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛma yɛni ada hɔ na yɛha yɛni yɛbi yɛni yie sɛ bɛyɛ nneɛma ɛmfa yɛ ase nti ɛmhyɛ kakra deɛ wote nsɛm sei a na ɛhu kakra ba nso yɛhyɛ members no nkuran sɛ gyidi sɛ securityfoɔ mpanimfoɔ no yɛ adwuma yɛ ankasa so yɛnhyɛ bɛyɛ fam deɛ na yɛama yɛni ada hɔ yie na yɛahwɛ deɛ bɛtumi ayɛ sia no ɔkwae Bishop ususu sɛdeɛ Methodist musi kura dɔm ɛwɔ Ghana ha ne wiase afa na nyinaa no ɛbere aso sɛ saa mpɛmpɛnso a yɛdu yi ɛwɔ sɛ yɛhɛ da nya abambɔfoɔ wɔ asɔre no mu ankasa sɛ memfa ne sɛ bia Methodist asafo no mowɔ sɛdeɛ mowɔ kwaafoɔ wɔ mu a moto nnwom ma mo ne adeɛ ne nyinaa no boa nyame adwuma no wogiri sɛ saa berɛ we baabi yɛduru saa berɛ yi paa no yɛnya saa adeɛ no bi nso wɔ nsɔre ahodoɔ wɔ Ghana ha ne nyinaa nka bɛboa megye sɛ ɛbɛboa yɛ sɛ for now deɛ wo sɛ ɔhyɛse no ɔhyɛse na asɛ commission no wɔayɛ bambɔfoɔ but nso wobɛhia further training na yɛhia nnipa no bi aka ho a wɔn bɛyɛ security conscious so wɔn sɛ at least wɔn yɛ nnipa bi a wɔn yɛ security ho nsunahu kakra na wɔn tumi de adi ɔhyɛ adwuma no so it means asɔre biara nya ne security department ebi wɔ hɔ baya na akɔyɛ sɔbisɛbi kɔ wɔn nyanya formal training biara wɔn tumi di sɛ adwuma no basa nneɛma yi kɔ so yi deɛ na wɔ sɛ security department of every church no yɛ wɔ sɛ yɛ busy up yɛ ma bɛka wɔn yɛ pɛ mɛma na fa yɛ ma yɛ train wɔn well na wɔn yɛ train wɔn well sɛ bɛyɛ a yɛhu bibiara ɛnkɔ yi a yɛbɛtumi asi ano kwae aso yɛtumi si ano ansa na biribiara ba yɛbɛ sɛ biribiara bɛbɛsi na because bibi si pɛ ɛbɛbɔ asɔre no afɛte sɛ obi ɛkɔ asɔre no wɔ suro nti afei bɛ yɛde bɛbrɛ wɔn so na asɔre no akɔyɛ bibi saa nti yɛsɛ yɛsi ano kwae yɛnya asɛm yɛpie deɛ ɛne sɛ yɛdedi agorɔ na yɛ strength yɛ security department no na yɛma wɔn yɛde wɔn fa nteteɛ mu na asɔre biara nyɛ security a ɛyɛ trained wɔn yɛ trained sɛ at least ohun sɛ adeɛ bi kɔ so obi aba asɔre mu na yɛ monitor na yɛhu sɛ ne actions no ɛkyerɛ obi a bɔne wɔ ne tiri mu a yɛbɛtumi asi saa nneɛma no nyinaa ano kwae nti asɔre biara hia security department a yɛ well resourced and well trained. Bishop megya wo kwan ma wakɔ na Ghana ha sei no yɛwɔ adeɛ baako bi a yɛtaa de hoahoa yɛn ho paa baabi a Ghana ni wɔ biara no saa adeɛ no yɛ adeɛ hu sɛ ɛka no ho yɛyɛ ahohoyɛ paa yɛyɛ ahohoyɛfoɔ paa yɛtaa de hoahoa yɛn ho paa saa berɛ yi a yɛdu yi wobɛtu fo sɛ saa adeɛ no ɛso nte ɛfiri sɛ Ghana ni so obi kura atwa mu a omi nua aba wo mmoa me ho akyerɛ me o ka me kɔ ha sɛ ne manya ka ɛne man baabi nnai adeɛ kye a ne matoa so Ghana ni bɛbie ne pono ama no na ɔne no akɔda ɔne no bɛbɔ n'abrabɔ mu nkɔmmɔ nyinaa ne adeɛ saa berɛ wɔ Bishop
saa nneɛma no ɛbra so sɛ yɛsosɔ so saa bi mu wɔ ho megiri sɛ wɔsɛ yɛmi ani da hɔ ɔsɛ yɛmi ani da hɔ paa sɛ sɛ dɛ ɔka ɔyɛ no yɛde awoyɛ yɛ Ghana ma yɛde awoyɛ enti no yɛnka sɛ yɛbɛyɛ ahɔhoɔ kai but sɛ obi ba na ɔba bɛhyɛ wonyi no koraa de a megiri sɛ bɛba sɛ wobɛma securityfoɔ aba mu ɛne police station sɛ nka ɛhɔ wɔ makuro mu a ɛne sɛ wakɔda police station na sɛ ahemfie ɛne ahemfie fo mu ne police fo papa biare kɛ sɛ ɛma wɔm kɔ police station because nnipa no wonni no so wonni di aba wonni no koraa na wogye ne tena wo fie na adeɛ bɛkye na wo nneɛma nyina bi asi da na wo nneɛma nyinaa akɔ nti bi saa ba a ana sɛ wobɛpɛ securityfoɔ bi a policefoɔ wobɔ manneɛ na ɔno makɔhyɛ ne nsa ɛnɛ wode wobɛtumi ayɛ aduane koraa kɔma ne police station hɔ ahɔhoyɛ no deɛ yɛnka sɛ yɛgyae ayɛyɛ ahɔhoyɛ no na yɛma yɛni da hɔ ne yɛma yɛni so tɛ so sɛbi yɛde nyansa so to ho na ankɔyɛ amɛdane yɛ su ahwɛ abɛyɛ meyɛ ahɔhoyɛ na afei ɛba bɛdane wo su nti mentu Ghanafoɔ po sɛ yɛnya ahɔhoyɛ na mafoto a bɛbaa ne sɛ woyɛ ahɔhoyɛ no na sɛbe wɔma wɔni ada hɔ na wasa de nyansa ato ho ne wonni no na ɔsɛ wo pɛ bɛma ne da a bàtà osike ayi wɔ hɔ obetumi na kɔma securityfoɔ no na ɔmo de agya ɔmo na ɔmo yɛ armed bibi aba ɔmo tumi agyira no wɔn ne kɔyɛ na asɛm bɛto a ansɛ bɛhaw nti ɛyɛ ahɔhoyɛ bayɛfo nyansa ɛnto ho na akɔyɛ ɔha ama yɛ. Bishop adeɛ baako a yɛn nso ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛde yɛni ato fam a yɛhunu paa ne sɛ ebi wɔ hɔ obetumi awura efie bi mu na obiara nim police fire service ana soja ni bi kura namba eduru deɛ obetumi afrɛ na mana bɛdwitwa agye no ebie mu nso asɔfoɔ ne bi kura ne nsɔre ne bebree wɔ hɔ no mu a ɔmo ni bambɔ namba bia sɛ bibi si putupuru pɛ yɛ kyerɛ sɛ mo wɔ asɔre dɛm hɔ kɔ asɔre kɔ so na bibi pie prɛko pɛ mo frɛ bambɔ ni bia mana bɛdwitwa agye mo no papa yɛ na ebi ni hɔ ana deɛ menka wo hɛdan fo ne hwɛ ebe no kura ɛsɛ ukɔ nsɔre wɔ nkuro ntuturo mu no a but ɔhu sɛ sɛdeɛ wɔka no megye sɛ wɔnum nyinaa yɛ adeɛ wo sɛ bie yɛ ni sɛ nka asɔre biara no yɛbɛnya police fire ɔmo emergency numbers no yɛbɛnya bi na ka yɛde abɔ asɔre kora notice board so police for emergency number fire for emergency number na bɔ asɔre notice board sɛ in case nyame fa sa ma wɔyɛ biribiara si pɛ obi abetuma afofo na wafrɛ nsa nkronkro bi ni ɛwɔ saa nɔmba na ba sɛ da wo kan gi sɛ ɔsa asɔre nyinaa yɛtu ɛhofo sɛ asɔre biara nya firefoɔ ne policefoɔ ana bambɔfoɔ no ɔmo no emergency numbers no enya ne yɛfa mmɔ ɔkɔ asɔre bebree ɔmo notice boards na yɛfa mmɔ asɔre notice board no so sɛ wei yɛ fire wei kɔ police wei kɔ ha nti asɛm bi si paa na yɛtumi ayɛ fast na yɛtumi afrɛ nti bi sɛ ne ɛkɔso nyinaa yɛ open a ebie yɛni ama saa nneɛma sɛ ɛyɛm sɛ na ɔsɛ Ghana ebi sɛ ɔyɛ wasomdue biribiara ne ha nti no ɛnɛ mi wɔ hɔ nom a yɛ taking for granted yɛbua ne go so but nneɛma bɛyi ɛna ɔsɛ bie ne sɛ daabi yɛ police for number yɛnya fire for number bibi si pɛ na ɔsɛ ntɛm paa no yɛma yɛbambɔfoɔ no aso te na ɔmo ba mu na ɛboa yɛ ni aba wɔsom a yɛsom no Ghana ha no ho ani aba ho Bishop ani aba ho ho oh said I'm say I na buy no man kan asɔre nko aho ɔse baabi a public gathering nipa bia edwam sukuu sorry nyumakuo ani adeɛ party ase ase aponto ase ɔse public gathering so na sorry so yɛsɛ public gathering tina yɛsɛ abamu no wanka asɔre nko a na mo bia ɛdom hyia bia no na ɔse hwɛ ho so yie na yɛ asɔre deɛ na ɔse so yɛme yɛ bia wɔ ne hwɛ ho so yie pa Bishop awie nyame entina nim nkyerɛ wo Yɛda papa Right Reverend Bishop Bafo Ejeya Samoa sɛ wode wade kyerɛm ɛwɔ Obuase Methodist Diocese hɔ a ɛhɔ ana odi ne dwuma Methodist asafo no mu nkɔmmɔbɔ yɛ abambɔ mu nsɛm na mu no emu bi ɛne yɛde asom awie school feeding program na mampani George Kumkufoɔ nsa so ɛna ɛbɛboa wɔ ma no paa sanse nkɔdaa no dodoɔ no apɛsi okɔ sukuu so na ɛkɔm kataban na ɛwe wɔnom enti wɔde bɛboa na ɛne nkɔda didi sra yɛ furu so a me na wɔwie ne deɛ ɔkɔyɛ aban kɔ wɔn gu so ada ɛtoa so na mu nsɛm no bi wɔ hɔ a na akɔyɛ dagya yɛsɛ aduane ne nyei ɛne nkatenkwan a yɛdidi wɔakye apora ya papa yɛde no mabɛkwai ɛdwɔdɔfa tinkontom na bɔ mu agu so ɛsɛ enuane ne menu a ɛwɔ
sa school feeding no mu no wuti bia na wose agu so na de abakura ne say sisa abrede e mu ka aban ni ntua e ma caterers nyina yo madwen say woni pa ye adwuma no wobra wo no na e ka wo mutumi ye adwuma bone sa me kwa mana so hello mame yo na wo ti say ye bu mame atapanya we mi di de mi fansuja me kura mo me ka so ma asante reading na school feeding focus mi di de mi fansuja na nyina de ha ye ma ye kata ne say ya ba no e bi kura no atua ma ye say 2 times ni ye ntia ye ka say ye bi asu say enko ye aduma say man di no ma ye stand ya di ni 2 times also ma ye bi em say ye wo say nyina samo we bi ni o ma bo asia ye akotro wutu fie kwa wudidi bona say na nkola dodo we say ya ye nyesa oba bi atike ya saba ni say man di so ne mani ye wona di say aduma ka say wo ya ma ye ya dana se da bia ye boni di na mo ko no me na so ntia wan tem medical no e no be 8 months ko 9 months ni e ko ntia ma ye na da roma se ke ya fa che bibia se kama kama ne no aduane man kola ni e say one city no tia ye no ye ti attack e ne ko re anwabo ko re emubo ko ye ti tomato subo e so ye pese ye party ni ye ti no ye na ma ye nkata ye ko jom kra ni e buru ye ni e di atem. They say 2024, and yes, and Papa and Mary, and the MPP by you. Let me a drug say, and my and the MPP by you. Sure, you can somebody come baby and see you could jump, and be as they say, you're going to be crying to me. It's another so on 129 so feeding 100 the apple. Sally and I listen to my war. They are Chiaka, and I afford it, but you send a Yakape. I said the other swabber. It's a man papa project na my I was saying I am here. What may I maybe the amendment maybe as many of you are 2 years and I just in 2 years. Every time I almost yet. So I near I get them here sell another say. Your minister or die I don't know. Oh my young woman be and I am a boss. They say about 2024. And dear pa message the pana and my dear campaign. Oma ni ma na ya reya at the higher because ya dress 2016 pa we say I make a me ya stroke o e ko apese mi ni pe bi ma temie so enam ensom ewiam ni pa na mu esu they say ya ka ho asem no I dey bi dia be your platform to say ya ko no dia ni obedi e stupid e ti ya chenu asase ready ha so be say ya de da because was saying Monyam was here or your the super Yanis can say, yes, and I say, Yanis cow, yes, run your saying after. They say, bang and ammunition. It's one woman, my young one, first and my anyone who is the Mancolano. So I'm to him, my city. They say, when I'm waiting, but one, yes, that's the Briano, because ya basa kaka metimi aka no etimi damase da bia na mase nkosa ye nwie nkoma ye die no me pa che wo contract no mo de mamoa yese mo amu kopa musika na mo fanya adwuma no ana se ya mamu bibi kakra me pa che ya ma bibi a mo si ya so ye sika nye se no mo de ma ya friend so mo school ni ne mawa udu sika ya be school no ni ma be o siko no yeah, school, no. So we call our 400. No, send you a message. We call our 400. Send now, Ubenya. Now, what started your condition? Before I said, I will not buy a human. That's what we do in every other human. As you said, no, yeah, school, no, yeah. Now, yes, I'm a player near your school, no, I need let's tell him, they say, well, be up on one. What's that? Because I'm 48. It's your trouble, and it's your dear, you know. Watch him run and you know me son the airport. And here, oh my stupidity, I am a son. Yes, son another pa. Yes, son a party, ya bread. And son a Yanu Benya. So when you Benya Yamona, me mammy, dear me busani say. Mujidi says he can be a banner will be Teswana, a banner, my. Sikano, yeah, because I said, any minister.
who your minister, to a very 2 years. The who minister be our near. I can't play a play. You can't say, and I say, my, and I say, I am the Musa, or walk through us, and in them. I am one, more boa. Ade amu ye ni sumu free. Ana mu brugu ho. Eni amu nyaye. Sankwala no kwa ye maame no bepe duane am wo madi. Akopem ta ma ye diska beba na no so be ha mo. Yabi, se ya ba ya se ya de tu na na do anim. Se enti ye pesa mo mani do na do anim ma ye no. Se de akoni because ye enti ase. Ye wu bi bia ye enti de akọ. Ye enti de aba. Eti ka plan ye plan se. O de wan no ye. Yes, I can't trust Korean Spaniard. Said you that I know. Mua Santa Region, Hanomo do a baby say. Eh, I said, I adore stupid, I adore to pass. You and your mammy. I adore to pass, you know, pay a Tia Bimudiana be a camuana. Maybe I saw you and see Biana. I don't tell my last year for Diana, yes, I know, oh dear, and the Tamun Anio Mutiama, and the Omachio Biadiana, the first I don't know, say, I don't see I can't have 2 hours. So, Mania Cacra, Mumpejam, and you are Cacre. if I told him that, can you know, last year, San Amico, and yet this year. City no ase was rodo do mfa ma fam kakra na wan ikura na aye twen yeah I was sure yeah papa no yeah nana no yeah bibia no it was actually a pata no the amaya yeah the say my gosh and so many it was already a pata no the amaya let me say na meeting it monye yes we are done near there yes they are 3 cities and yet in church I say so my 3 cities. Ame we dia mon kafra na yenso ye de ani bedi a kire na ye mo abi e beboa no na ye release scan na mamo no ye de aboa mo why ye de adesredi ya papa ya nana wa dum ya pata ye ni monyam then so we de frɛ no mo why na fe ye mu ye pani oda ya no de bibi ni akoso asre no why kana chese mu ni pani bi adama no every day ya to about 2 years ni anu aye ni me minister no mo say ajo tapo ye hu no da ye hu obi ada first ani ma mi o ti ko o be sia ye o ni aye meeting o ha no apa no be rewu tete o be rewu di ane o be rewu o ni e fu obowo utiri wa o di ye di ane we su de obi ama me he me check re enu ani sem wo no mo senkate kwan na mo de no wa ache sa apo no mo twitwa gu abekwa mo bi a me he anu aso obi aye di ofe e ti estre no o me hu tani aye dana no first ni e ti akomi e se mi ti ye hu bibia ye ma o ye minister no o ma ye hu no na o ye ha untu na ni no ka estre no e se ni obi aye ha untu ni awo kafla why wasoro tawachi me ba tafe me si adu be si amon kafra na ye beboa na ba bi esika no obi amon setimi aka ya da ma se ye ti o ma yin yo wobeti ya peno yo ye ma me no ma no anuane e mesuku nkwada e na stadium ne e mu ho akadwa mu kasiya no sase na ye shemo boss mo fam adwen kyerema na ye kenkan fafra ensam no na ye mfa emamo ampa ensam no ababa bedwanti ye ko Facebook live and YouTube no na ya kenkan adwen kyene bia mode aba ya de akwasi apiade na e sha se wo so wo hweyen e wo Afrancho Panier Hotel at the dem a loud and clear e wo ho na ablekuma central na se bibia e ye kama na ho to din ani yi levy e ye pa na ewie watcha wona bo Eric Nate Yeboa AK Chairman Dollar Greater Accra Regional Second Vice Chairman hopeful na wose kanema mpani John Dramani Muhammad ye wose hunu se Ghana fo abre no na enya de se ne ntro ne nsam o kafa Ghana fo bia ho no Ghana fo betie ato aba no e de ama no Eric Kwaku Boadi ne de ya wode aba no na wose patriotic voice bechem wose wampa wajitum se ne mamu aye ten de na so kanema mpani John Dramani Muhammad ne ND samonyo ko no de enya de se wo mo ene ye di omani tu omo so a ebetima ye fi so omani moa bia e de boa oman ne de ya wode aba eno no ma
menkɔ Kwabi Gabriel ho wɔse sompa kase de no kurani ejatu ato papa ns osai donko wo se wo hwen e wa kwatia line na awiai wo chia big osai 24/6 ya kire se enterprise amansie area kusi no na Amisco Pelele kaswa na odiaba AK hawa to aso na wose nyina yenkambom na yentai omampani na nado dankwa ekufado achi na Ghana wonfa nkwa animu awiai ochia commander Flesh Prince Obeying Garo na fensuso no odalai paka no de ya odiaba eno Gertrude onwuna agiman na wose ampa yenkoswa na yemmo atwuma no keke kaswa wo de ya wo de aba American Town Kenke House na say Ghana for de no kure nyame anim ne ye hunu pa send this amanya ko ne MPP ba bia ntro no da Ghana for nyina hunu ne de ya wo de aba eno no wona abo abedi kwada so wo de aba na wo say Ghana for fellow Ghanaians ye nyina yenhwe na this amanya ko no nsama wo ka no kure bia nim omunim wa bia de boa Ghana for awiai wo chia Reverend Eric ne de ya wode aba eno no DJ Opadimo wo de aba na so kuma se soame haya na wo hwe na wo de atie bibia de damu pa saba ya ne ma nyina batimi akoso no wo se Ghana for yo madwen se wo beto aba no e de ama NPP amanyeko nyame ya doma 2024 awiai wo chia chairman wo de ho kwaku apia vice president Dr. Mahmoud Baumia and after Justin Kodua Ghana be ye ne de ya wade aba eno no Bosheba Amisti God Zongo Patriotic Voices what the hell is Arasimo what the Amaka ho messages mu sugum sa de mu twa bode no na wade aba and I say MPP amanyo ko no de eye chen and this bebre yamse yanka no kore BBM na awiai ochia Dr. Kwame Afriye incoming NPP national organizer upon owuso Bismarck was sompa kase no de live and clear ya asante achem tokwai odi ya wodi abado no Kwame Haruna was Ghana hey Father Asigi wodi aba was be poase awurade nyankopon my God my goodness ededam ho na wo hwe na afen so wasatie bibia loud and clear e wo honum na Kwadwa Sempa Furniture Works kumase adum wo se wo enjoy news no pa ededam kama ya yenkoso na yemmo atwuma no na Kwaku Prince anase Kwadwo Prince wo se more fire pa Ofori Mespa wo se wo hwe yen e wo Facebook live honum na wo de bia no kan play nyese bia play fa woni je papa e wo Ghana hase se bibia ededam sa na Mespa Ofori de no wo so de a wo de aba eno no adwoa echa na wo se hey Ghana Police. Baya there. Bygone Lachudoku. What ya bana was Accra. Smart Aluminium Works and Design. Was some backers here. Yamin Sray papa. Kankanya can come for Yatra Sia. Yade and Samno Eba. Bosseba amidst the Gosu Songo. Modi and the chum. And tea, Mamin Menim and Famara. Mame, Cobranza. Yanania Homera Yaba. And some baby watcher. Yeah, the baby Yabasis here. Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and from one baby a share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and phone ne baby wo Cloud Ghana e chautuma say wo dem weni speed ne there esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo freya ni edru hodada or how bia sane tie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye chakwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum free Mr Internet was 0202-699-110 ana 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Busa for ya mama kwaba ye koye nim ewo ensam fufuro mu a ye nua bema nana kisi aka eboso enchen ana ye ko
na nyame asomdwe nka wawie sa wote menka boss na meto nka boss si so a na bra ye mmerɛ bibia bɔkɔ nyame adom oraroma edom uti ahimfa na wogina na school for no mo sesan na Sam radio me wo Kasi MAJHS any school primary schools no e wo Aspa municipal mu na Sam yakuye nkuro nketewa mu ene imponkuro no akese bebre na school for nkara komo kwa Sam radio nke yehwa computer ho adesua aba be kan mo adesua ho no nke wo Sam radio nke be kɔ no na nka mo ICT lab computers gum na nka mo frɛ omu miemia so na omu de bi sua de na kyese omu sua ɛho niema bebre na no so atimi abo mo na sɛ omu free school mo mpa omu adwuma mo no so computer ho adesua yi atimi abo omu Sam radio wo ba Kasi MAJHS ene ne primary school a ɛyɛ ɛdan a emfie empim mienu eni du mo na owura Maxwell Kofi Juma na kyese wo yɛ mrase bedwani ɛwɔ Aspa empesua so no oba besi AC ha sɛ omonfa nye edan a kyese no be ye computer adesua nko na ombesua ehun ade a edan no kyese mehwe enipa nke betimi afa school fo nkora be aduonum nko na aduosia nanso Sam radio oba be hwe dan na kyese dan no ne ye su a agigya na computer ba kokura ensim a mofra no se base wo mu sua eye ICT na wo mu nya baabi mpo no mo nkonkosua eye ICT a eno na ba be ye o how ede school yi so ene mofra wo mu wo school yi mu nyina we ba hanom no be hwe dan na eye air conditioner bobo dan ho they say ni nyina asase a chese air tete pro na we be hwe dan ceiling so a emu nyina atutu a enkotra ni nkura me wa ha kura no gina ha ma wo se gogoma mienu a omu free dan no afiri aba be to form a nkura edwonso na ese dan na chese dan no asase e papaya e dan no nso nkasa ni esisi no enka ye dan a e fepa yi a eno nso ehye nkran Menim school mpanimfo ye school management committee for ni bi di nkomo omo kyerɛ sɛ ɛdan omo tu ho anamo bebre atwere nkrata esan sɛ Kasi ya baabi a ɛba Kumasi ane Asante memu ade anka mfidi dwuma ɛne mpo baabi a companies ne industries akɛse yɛ wɔ de a enka yɛ Kasi omo tu ho anamo atwere nkrata de bi akɔ education office asese no owura Reverend Ebenezer Mafo ɛna yɛ panyin kwankyerɛfo a wɔda ngomasua no ɛwɔ Aspa municipal ɛde nkrata yi nyina bi akɔ hɔ nanso so mo benya computer ba ko mpo asi danim ama mofrɛ ade asua de ɛno ho asɛm aba ba yɛ boakye bi ne ne din akyɛ Sam mre ne de mofrɛ wo mo wɔ Kasi MAJHS ne primary ne de aba ba yɛ ade so a sɛ ba ICT ho adesua de a ɛdan no omo de nkomutiri yɛ omo nya bi nanso sɛ computer sim anase ɛdan no mpo omo bɛhwɛ no omasiesie no de ɛdan no asase e papa ya ebubo na mofrɛ ne bi wɔ me nkyɛn yɛ no omo eni nkɔmɔ ne yɛntie de omo nso omo ka kyerɛ yɛ Mini aba ekwa beso na mo school ma mo fa susua ICT wo school ma kwaya ya fa susua ya ICT ni de enye kura efi se ya computer lab ni de ye wo bi bai kwaya ya fa susua no ne enye ye ni computers kura na wo bi de bai ni nyina asese ye lab honum nyina ye tantantan je se mo behwe honum a ye ho nyina atete afansam ye ni nyoma ye de besua ICT ne textbooks a ye ni bi computers a ye ni bi nyoma ye de besua ICT ni de ye ni bi kura ewo ye potem honum yo na 19 school ni ba ko na ye ne kasa ye nkɔ foforo so no no yentie no me na se na mo susua ICT wo school ma okwan ya fa susua ICT wo school ma asino ya akoye se bi edru se be susua ICT a ye cheche ni etimi ka twa yen se etora yen fa telephone emra ye de banso a omaye na ye group no achiche group samaye achiche maye nso a enam se obi eni binti emboa ye emaye ntumi ehu nia ye wo phone so afen so nsusanso bone e wo telephone so ni se ebiru se de hwenwoma enye a eno nso etiamra e wo yesuku mu ha nti de be hye ne se oman ene abare ni mpanyimfo ebeboa yen na one day computer abaya school mu said ye be ya ebeboa ama ye nim dia ye besua e wo computer won akwa animu ndamase bebre Nana enti school for no ene yeti ebinka no wo ba behwe dan na edan no de efe pa ye air condition anko mo de bobo ho no kana obetimi aboa ama adesua timi akoso nanso wo behwe dan ma se electricity kre wo mu no ni nyina twetwa apiepia there's a plugs wo ho ni nyina tutu wo behwe dan louvers empoma ewo mu no ni nyina papai ama dan no ho apapai a se edan no ye hwa ma dan atimi asai eno no ewo Aspa empesua so a Sam radio mi gina han ma me de amane nso e ma yetiefo meja ama mo na mato aso sa asem bia ni hode a
My Fonsia, the Akano de Wadaruma, your word Juma Humaso now the Abre, why? Yabema Benjamin Kusieke, a Boston attending car at the free castle. Adishia Kwama on an answer and Abusia so somewhat for Yana and Hona. Eduma Quay and Esoya Sinimu, J Bank Driving School. Was what Beman Tiepa, and you the traffic laws in another Bemount. Where we are my traffic science. Yes, and cheer, I try was a job, Hannah Chess, a one more trawa dear. Never to me, Upa, Omacasting in answer, air conditions, boom, Upe hostel facilities in Swawa Swabema will be close from Heyan, Womubutuo, Fra Humano Coffway, 0247595975 na kwaje wonte ya ho Dr. Mensa eba kreneke kwachi womani Guinness depo no nedi anumhye yade ban suroku akan ato dem nsa etente che wo sere wo be hwa hepatitis B asomantia ne wo te se ni nyina wo ye moja mu hwehwemu enyina danso eka ho yade biada bema ade aye bufu pa se dra najo a wo a wo ba ne na wo so ama ne na wo de ante na sa na de ache kwa na Dr. Mensa won hwe wo ato nkura pata no enso e de apete kama pa e de ama adwada ko bimfia da nyina no wo ye adwuma abusia se wo pe aba fontentan fidie yi bi na wo de adi wudwuma wadawroma e cloud internet wo se yan kan tell wo se office ofie wadwuma mu ho ba bia ya wo pese wo ba no ba ye adwuma de ma wo no ba bia wo ba ye no sade wanka se woni ba je ho ne batimi ma wo ho ahenha wo na afeso watimi de aye adwuma wo san ye security ho nsam se bia adwuma mu ho pese bambo mu nsam wo di gu akwan de ma wo a cloud internet eye ne kama ebra wo how bia enimu na top high ya kire se woni enuanom Love FM edi hwa nimu na omo edam ho no mo a se Love FM honum a hwe anim honum wone AS Kuma no Rural Bank abusuam nteni ye ma me pachaw wone Kuma no Rural Bank ene wodan kro na mu ntia na mo hye no nso 0244 601 933 0244 601 933 na cloud internet enye wo ya kwa ma no ne nya Ghana anko na sabie ku se ayafo ha ene ye Kenya so de bi wo pa su kopie mo Shima district ya papa bi wanya mfinhia na aduana miensa wono ani baba mu wa chechire ne na chechire ne nsatwegya e de nkranta hejam de hyehye akora no ache se na sem nyina ne se wo wura bi omni ni bofu pam wa ma ne ba ne hone se wone ne mani agro wo ba na koda ne papa ne medi agro ma makwafuo mu kura akobubuja enu nti ene na se wo ma no ene ya de ati seye nukura ne papa ne de ekura no na busuafo mi hunu bo na makobo nso akobo ne basa eti me twasa na yesu ko piem sa Kenya hode ya enya sem ke to papa yi na fi pamfo ne di ne wadanse se ne bufo te sa boa ya enye papa no owi ode nko aka wura hani adwane a ye pe no kura kire no yesi Kenya ye tietie ni pa fa ahudie so ya buru ma ye tata nkoda oh so mo de sebi wo ma se kura cheye abusia ye da so gira mu wo Kenya memu ho na wo wura bi a wagidin e wo Kenya memu ho ye pa ye friend no Mr. Muranga na Mr. Muranga na wo kire se ne ye asisi no papa na ne yere asisi no nyina ene se ekwane a wo hunu wo ba na ni gye no ho eye se wo no wo ba na betena afom ko wi akire no na ente saa enka no kire se opani a wonya mfinsia aduonum mienu yin na yefo no de na esewani na omo se wo Kenya mam ho se ya se ba se bia omo kogye oba tirinsa omo de sede nom edimu akotene ye pa ye gye sede ahodo eno achi wo wura yi kire se wono omo gye no nantwe maako miensa ensede ka ho emu eche ena afenso emu kayas ya galamsey fo de kwa adwuma yi bi ene nyina nso omogye no na ebre omokwa aware na safe no ote so dodo eno tena ho akohia se ewo so hwe na afenso court bam na omotimi gu awade no na ebre Mulanga court no ene wo cheche nsem no nyina ere kire court ama court eti asese ampa asamu abrante Mulanga ka no no kura nyame anim nie eyade se edimu yie pa na ebre agwo court se no enye ono nko na koye woni ne nua pani ba ko efe ne se efre ne matamba ayi nso di na chikobi na ebre omukoduru oh abubo di fu se oh ene wa hai bobo me sorry what your point ebusuafo
Yenu ya be ma Kingsley Kofi Boateng wo Canada. Na usi utie yen pa uchi na mpese me ka kire mo say kuku anu aya na mode nchia na fa no so no wote akire hu yen ye kasa so ya mode ne ma ne ba ono na ebesi ni so ono so ma kuku ajando ene ka kire oku no so ore be ma pa se wa ma de bia bedi no ene ajod ne to fam twenase eti bra Kofi Kingsley yen so ye check o paate nyame hira o ye de mo asi ohini ni ama kranche so for mami premier ni muranga fadin to je Yamko, why